Abusuafoɔ, mema mo akwaaba biom, na wei deɛ ɛyɛ asefem. Obi bɛka sɛ, Ei, dɛn na ɛrekɔ so wɔ Ghana man mu yi? Wei yɛ sukuufoɔ mma a sɛ mennim sɛ wɔyɛ SHS anaa JHS student a, wɔhwɛ ntareɛ na wɔhyɛ no a, they will surely be like an SHS student. Ɛna ɛyɛ mo sɛ wɔn mate no mu bi afiri mu na wɔkɔ akɔsra no, na ebia wɔkɔ akɔ sɛ one week celebration because menyɛ sure sɛ yɛ funeral no, ebia wɔakɔsra abusuafoɔ anaa wɔakɔ ayie no aseɛ na nkwadaa yi akɔ ne ama wɔn nsa na ebinom kita nsa a wɔrenom. Wohwɛ video yi sɛnea yɛtwi kɔban a, nkwadaa yi kita nsa, ebinom nso kita Vitamilk na ebinom bu nsa a wɔrenom. Na anyɛ bia obi bɛbisa sɛ, awofoɔ biara wo ne ba a, yɛnim sɛ mmara ne mmara a ɛwɔ Ghana kyerɛ sɛ akwadaa deɛ wɔnya 18 years a ɛna wɔtumi di ne ho. Deɛ ɔtumi di ne ho nkyerɛ sɛ ne busuafoɔ tu ne fo a wɔntie o. Ebia abatoɔ in decision making no na yɛkyerɛ sɛ akwadaa no nya 18 years a, ɔwɔ that kind of sound mind a obetumi make major decision for him or herself. Nti saa decision na obetumi make no, otumi yɛ biribiara. Ɛno nkyerɛ sɛ wɔntie ne busuafoɔ fotuo, ne maame ne ne papa fotuo, anaa wɔnyɛ biribiara ɛmma n'abrabɔ. Ɛtɔ da bi a abusuafoɔ ne mpanyinfoɔ ɛba mu ɛtenetene no mmerɛ a ɔreyɛ mistakes. Na wei nkwadaa ti yi, menyɛ sure sɛ wɔn nyinaa na anya 18 years. They are this young student a wɔn akɔ school a wɔsua adeɛ. Menyɛ sure sɛ nkwadaa yi so, sɛ wɔn maame ne wɔn papa wɔ fie na wɔn renom nsa a, wɔn ka kyerɛ nkwadaa no sɛ sɛbi wɔn nyi a wɔn wɔn bɛnom nsa. Because we live in a society ɛne yɛ culture mpo yɛ maame ne yɛ papa, they don't teach us how to have sex. Even with all kind of sex styles a yɛ have nyinaa, nkwadaa no yɛn ankasa yɛnyi a yɛa yɛhu. Yɛsɛ obi nkyɛlɛ akwadaa dan Nyame na ɛno kyerɛ sɛ yɛ nokorɛ. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnyɛ yɛn mpanyinfoɔ na kyerɛ yɛn. But yɛnim sɛ yɛdu stage bi a, we have the freedom to do all those things. Because sɛ obi edu 18 years, odu 19 na ɔno ara sɛ ɔhwɛ obetumi anom nsa a, ɛnyɛ wo na wɔbɛkyerɛ ne sɛ ma no nnom nsa. But sɛ abɔfra hyɛ school uniform, na school uniform hyɛ no, na wɔnam na n'awofoɔ nim sɛ mede me ba akɔto school mu, ne business a onim nyinaa ne sɛ ɔnsua adeɛ. Because school no a ne maame de ne kɔɔɛ no, sɛbi sɛ ne ba ne ba bɛyɛ tuutuu, sɛ ne ba ne ba bɛyɛ lawyer, sɛ ne ba ne ba bɛyɛ deɛn no, awofoɔ no nim sɛ their responsibility is to make that child do their best to become a prominent person in the society. Na parent responsibility ne sɛ saa abɔfra no, ɔba abɛyɛ akwadaa papa ɛwɔ wiase. Saa akwadaa no, ɔbɛhwɛ ne school so akɔ yie. Na any result a ɔbɛ show in the future no, yɛakyerɛ sɛ sɛ abusuafoɔ anaa parent ɛtete ne yie anaa ɔmo antete ne yie. Ɛnɛ, nkwadaa yi maame ne ɔmo papa, ɔmo busuafoɔ, ɔmo guardians, onipa bi a ɔmo hyɛ ɔmo nsa a ɔmo ɛhwɛ ɔmo no ɛwɔ fie ɛnim sɛ nkwadaa yi kɔ school. Yɛnim sɛ deɛ nyinaa yɛn nyinaa yɛwɔ school. Ebere bi baeɛ a, ae, yɛnkae yaw. Yɛwɔ adamfofoɔ bi a ɔmo wɔ school, ɔmo firi mu gyaeɛ. Yɛ teachers bi mu firi mu, yɛkɔ ɔmo ayi ase, yɛkɔtenaa hɔ. But I don't think sɛ yɛkɔ yie n'ase ne adeade no, yɛmaa yɛnom nsa anaa ɔmo a ɔmo kyekyɛ nsa wɔ saa adeɛ n'ase no, ɛka sɛ even though we are students, we should be taking alcohol. I don't think they did that with the students. Ana obi po nyabrɛ etwa de ba to social media. But ɛnɛ, nkɔlaa yi akɔtena baabi ɛna wɔrenom nsa. Awofoɔ nim sɛ, oh, me ba kɔ school, me ba wɔ school. Oh, na ɔsi ne nua bi, n'adamfo bi yɛ ewu anaa efiri mu ɛna yɛkɔ sra no. Because ɔmo abɔ kogyan ɛwɔ wɔn ti so. Na saa nkɔfoɔ yi, ɔmo maame nyinaa te fi nkɔlaa yi ti wɔ yi, ɔmo maame ka sɛ, oh, me ba wɔ school. Na deɛ ɛnwanwa ne sɛ, Sɛ yɛn nyinaa, especially wɔn a wɔwɔ boarding, ɛkɔ school a, deɛ ɛnwanwa ne sɛ, ɔte school hɔ na ɔfa phone, wakɔyɛ ɔbaa yi, wɔn nyinaa yɛ mmaa, ɛkɔfrɛ n'awofoɔ sɛ, "Oh ma, yɛsɛ menyɛ sei" a, na awofoɔ no ɛreyɛ everything possible to give these children. Adɛn nti a? Because wɔn yɛ mmaa. So wɔn antene wɔn anim, wɔn anyere wɔn ho, na wɔn ansɛne sika ama saa nkɔla yi a, nkɔla no bɛyɛ nkɔla bɔne. Nkɔla no bɛyɛ nkɔla a wɔn asɛe ɛwɔ society no mu. Anhwɛ akɔla no, adeɛ no a wɔrehwehwɛ na ne maame ma no no, n'adamfo bi bɛka kyerɛ no sɛ yɛmpie abɔnten, berɛ bi koraa so wɔfeele me nti yɛnkɔ. N'adamfo bi so ka no ho o, deɛ wopɛ no ɔde bɛma wo, na akɔla no wɔsɛe. Mpɛn nkɔla no bebree kɔ school na this is what happens. Ebi wɔ hɔ a, when parents are not being able to provide, na they are getting stranded in schools. Saa ɛna wɔn yɛ, because nkɔla no kɔ school na wɔn parent ɛsɛne wɔn sika no, ɛno koraa ɛte sɛn na nkɔla no ti school na yɛ nsɛne wɔn sika? Nti wɔn mu wɔn parent ti fie nyinaa nim sɛ o, wɔn ti school no, adesua ɛna wɔn sua. Ɛnɛ nkɔla yɛ ti wɔ yi, wɔn a wɔn nim sɛ bɛyɛ 10, their parents, some will be market women, some will be teachers, some will be doctors, some will be prominent people anaa nipa a wɔn pay, wɔn yɛ adwuma. Ɛnim sɛ adwuma na wɔn yɛ no, sɛ nye fie ɛna wɔn si a, they are building all those things a adwuma a wɔn yɛ nyinaa is to build themselves and build and raise good kids. So ɛnɛ adeɛ wei circulate, yɛbisa sɛ ɛdɛn ɛna ɛma nansɛn ama sɛ nkɔla a yaba yɛni mfɛre adeɛ saa nansɛn woba ɔman wei mu a, ɛyɛ nwanwa, ɛyɛ nsɛ, ɛyɛ asefem. Video yi a wohwɛ yi, ɛyɛ nwanwa, ɛyɛ asefem sɛ abɔfra ɛte hɔ na ɔno ankasa anim sɛ ɛwɔ sɛ wɔnom nsa anaa nyɛ bia. Mebisa o, yɛwɔ parent bi mu so wɔ hɔ a ɔmo portray some character bi wɔ fie a nkɔlaa no nim anaa? Because me memfa nsie, memfa ntetɛ. Wohwɛ video yi a, it show sɛ some of the kids have been seeing their parent taking alcohol without the parent show even home ethics with them, because wohwɛ TV a, yɛtumi ka sɛ, oh, viewers discretion is advised, parental guidance. Nti sɛ wohwɛ adeɛ no, wohwɛ na nneɛma no ɛbɛba movie no mu anaa video no mu a, ɛwɔ sɛ wotwe firi nkɔlaa ho. But mpempere no, yɛ parent ɛreka saa asɛm no so, ɔmo adamfofoɔ anaa ɔmo ba ɔmo fie a, otumi ka si mɛfia kò akyire anom na ɛkɔtɔ nsa brɛ me. Yasoma akwadaa no sɛ wɔnkɔtɔ akpɛtɛhye, yasoma akwadaa no sɛ wɔnkɔtɔ beer, to onim sɛ beer yɛnom bo. Ɛna nkwadaa no nso, sɛbe, ɛtɔ de wɔn ne wɔn parent kɔ eyi ase a, parent ne werɛ fi sɛ wɔn ne wɔn mma nenam, wɔn nom nsa no ɛwɔ nkwadaa n'anim, ɛma wɔn mu sɛ yɛkɔ eyi ase a, yɛnom nsa, yɛyɛ fine. They even see their parent displaying. Ɛhɔ no yɛnka parental guidance is advice, yɛnyɛ. Ebi wɔ so a, mpanyinfoɔ no, wɔn maame wɔn namfofoɔ abɛsra wɔn no na wɔn nom nsa ɛwɔ nkwadaa n'anim, yɛn mo wɔn ntwe wɔn ho anaa ebi wɔn use word bi nfɛ mu sɛ, "Oh, mbɛyi sɛ wɔn sɛ mɛ nom nsa ɛno nkyɛn sɛ wɔso nom nsa." Stage wei deɛ ndu sɛ wɔbɛnom nsa. Nsa deɛ ɛnyɛ ama abɔfra. Ɛtɔ bi a, yɛ parent nim sɛ wobɛma akwadaa aduane, wobɛma ne sika ɛne nneɛma na ɛkyerɛ parent o. Ɛtɔ de bi a, yɛfrɛ bibi communication, but yɛ parent ama nkwadaa no ahu sɛ yɛn nom nsa. Parent bi wɔ hɔ a, ɔnka nkyɛn ne ba po sɛ, "Me ba, yɛn nom nsa mpo da. Me ba, mɛn nom nsa po da." Anaa ebi a, ɔnfa nyɛ agorɔ sɛ wɔn sɛ mɛ nom nsa no nkyɛn sɛ mɛ nka se nsa nyɛ o, but wosɔ yi deɛ, mɛn nom nsa. Ebi mu po nyɛ ebi da. Some even don't sit their kids down and communicate with them, you understand? Nti nkwadaa no ehu sɛ ɔmo maame ne ɔmo awofoɔ yɛ yɛn mo ɔmo wɔ ne, nti whenever they get the chance, they will also be doing all these things behind closed doors. Ɛdɛn ɛna aba? Because na sɛ wohwɛ video sɛ circulate a, yɛnya berɛ bi wobɛhu video na nkwadaa ɛkyerɛ styles of doggy a ɔmo ne ɔmo adamfofoɔ ɛne nkɔfoɔ ɛhave ɛwɔ school. Ɛdɛn ɛna yɛkɔ? Parent wey nyɛ about education system anaa bibiara, this is about parenting. Parent, mo ne mo mma nkasa. Parent, let the kids know the time and ways a ɛwɔ sɛ ɔmo bɔ mbra. Kɔnkɔnaa no nya behind closed doors nneɛma ayɛ a ɔmo yɛ nsɛm. So when you communicate with your kids a, wohu sɛ me ba yi ɔresɛe anaa ɔnsɛeɛ. But a lot of lack of communication ɛna ama nkwadaa no wɔyɛ saa nneɛma wei nyinaa. Abusuafoɔ, hyɛ wo comment na kyerɛ w'adwene ɛfa nsɛm a anaa nneɛma a wohwɛ video yi a nkwadaa yi ɛyɛ dɛn ɛyɛ yi. Aha ɛna mede mo ɛbɛsi. Ebia wowɔ adwenkyerɛ bi a wo nso wode bɛka ho a, fa ka ho. Ɛno nti ɛna comment section yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Aha ɛna mede wo ɛbɛsi. Me a mede nsɛm yi ɛbrɛ wo, me din de Limuel Elikem Kwame Amega. Wobɛtumi afrɛ me Efo Kent. Na sɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia, nsɛm bi aba a, mɛsan de abrɛ wo. Makra mo. Bye bye.